Debt rate adeɛ no deɛ ambɛboa hwee ɛwɔ Ghana debt restructuring no. Let me tell you, had it not been debt restructuring, you will not be speaking about Ghana economy by now. Kakula said that, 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 that. Okay, foreign reserves ain't me in 3 weeks. Ghana foreign reserves wouldn't have lasted for 3 weeks. When I'm in Okasa, can I exchange dollar to a cedi in the neighborhood of 25 to 30 cedis? Kenya ne deɛ yɛkeka yi o, ebi a wɔn deɛ wɔn ante aseɛ na ebi ehu, ebi nso ahyɛ da. I believe sa ebi wɔn te aseɛ pɔ, wɔn ahyɛ da. One na wɔsɛ Ghana enya ahotɔ, nya breathing space. It came to a time a yɛyɛ assessment no sɛ wofa Ghana kaa yɛabɔ firi sɛ nsɛmmerɛ so na me nananom nyinaa wɔ hɔ, ɛho nsi ho ne principal payment a, me nua, na yɛ ɛka a wokɔte payment ne firi mu fotofotofoto a, na aka Ghana 2 weeks 14 days, na aka Ghana 14 days. Mo de mbɛnyi opportunity ɛne presidential candidate Dr Mahmood Bawumia abɛtena, ɔnka ɔnkyerɛkyerɛ mu. Mímí Kusi Buafo na mi head public sector no, na mi san so wɔ World Bank as project coordinator. Eti mi deɛ ne m'ani no ɛsɛn mu na mi m'ani tua mu ti na mi nim na yɛ den ama ɔman Ghana. That day mɛ sɛ cabinet wɔn kɔ a wɔn pɔn the following day. Ɛnyɛ nne yɛ a obiara relax yɛ a wɔn kɔ a wɔn tumi seresere no. Enti fufuo no paa no deɛ, in terms of strengthening of the cedi ne deɛ, abandada no wo fufuo no si hɔ na wɔgu soɔ no ara no, ɛne ɛbɛsi na yie. Wote aseɛ? Ɛgye wuo, ɛgye wuo, ɛgye wuo. Ɔbaa ɛna nkwadaa ate asi so awe mu nam ɛde fufuo no nyinaa na wɔn enjoy amen. Na nso ɛkɔm de no, debt restructuring ɛnyɛ ade ketewa o. Yɛde woka no bi ɛɛkyɛw nti yɛ amumu sɛ to sɛ nti yɛde about $5 billion ɛkyɛ yɛn. Ɔka sɛ ane a na waka sɛ aban dada no tumi negotiate yaa ma yɛde 5 billion kyɛ yɛn. Na busa no ma me, ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ane anaa daabi, na ɔnyɛ so ma me ntie. Wobɛhu sɛ ebi akɔhye wei ne nipa no a wobɛbusa no bɛpampa no, but it must be put straight. Tɛbi deɛ bi kura figures no, yɛde kyɛ yɛn around US$5.4 billion. Foto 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 foto, yɛntua biem na wowɔfa ɛnegotiate ma woba bɛdi adeɛ na wɔyɛ wei nyinaa. Bɛtumi aka kyerɛ wɔfa no sɛ wowɔfa amɔ no ho mmɔden ɛhɔ no. It was a huge plus for the negotiation teams. Then again, interest payment, bosia a yɛagye ne Ghana ha nyinaa, domestic, foreign ne adeade nyinaa no, Ghana deɛ bosia a yɛagyegye o, yɛgye bi domestically ɛne yɛgye bi wɔ foreign front. Woka ne nyinaa bɔ mu a, me nua, na average between 18 to 23% interest per annum. Yɛ a mumu sa ato nso so ma me na wɔnhwɛ current average after the negotiations sɛ interest no ate aba sɛ wɔmfa figure no ma mo sɛ yɛ a mokaa mu musa no figures no. Figures no ne yɛfrɛ no facts, ntwa nkontompo deɛ ɔde n'ano ka no deɛ sɛ yɛ sometime political talk. Facts no na meka ɛso te bae. Ɛna afei repayment period of interest bi yɛ suspending no up to bɛɛ 3 to 5 years, ɛna ebe resume, ɛna ebi koraa no up to 25 years. Na obi yɛ sɛ ma wo a wɔsɛ amoa saa ayi no na meka sɛ domestic pensioners ne deɛ ne keka ho no a interest no so ɛte bɛɛ fam no. Nti sɛ Will Dr. Ato Forson sit them down and bring them back sɛ ɛte ɛte so maa mo no, interest no yɛde bi ka mo ho biem? Nyɛ no na pension a wɔhwehwɛ, ɛnyɛ talk no kɛkɛ. Wosi ɛndi wɔn maa mo ho kyerɛ mo, eti yɛn ni a yaba yi yɛde si ho no savings ne ho kɔ. Eti saa mmiri yɛde deɛ yɛte firi soɔ no, yɛ a yɛtwa mu no, wɔn sɛ deɛ esi teɛ no, yɛde bɛkyɛ, yɛsan de abɛka ho ama deɛ yɛtete soɔ no, yɛde ka mo ho. Nsihu no nso so a yɛtete soɔ no na yɛ bɔne abandada ne pɛn so, enti mesan aba ame abɛtum ɛde mo akɔ dada num. Ebi kura de bi aka ho na ebi a repayment period no a yɛatwe kɔ akyire no, ebi a mo yareɛ no na mo bɛwu ntɛm nti yɛbɛtua n'anim anim yi ama mo. This is how a man must talk. Wɔn sɛ deɛ si teɛ. Ɛnyɛ sɛ blame game, just blame without ɛyɛ sɛ wo proffer solutions. If NPP did not do anything at all, there are two things yà na yɛ major major: debt restructuring, free education, handling of COVID. Nneɛma mmiɛnsa wei, these are three major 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 development a ɛba aban no mu a ɔbɔ no ho mmɔden: debt restructuring, so ate aseɛ, free education and then the handling of COVID situation. Nneɛma mmiɛnsa wei, ebi to NDC aban yi a, ebi collapse. Ba n sɛ Mr Boafo, ɛno nso Ghanafoɔ no naa so ɔmo nsympathize, ɔmo fɛ sɛ ɛno ɛna ɛka yɛkyi koraa na wote Ato Forson koraa, ɔno ɛ talking about borrowing, borrowing, sɛ yɛ borrow, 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 yɛn borrow saa na ɔno ka. But Ghanafoɔ bi nso hu sɛ saa deɛ no so koraa na amoa deɛ wɔ sɛ ebi a that deɛ wɔ save nipa no. Na nipa no wu yɛ a, kɛno nso so wonim ewu tiri so anka yɛbɛbɔ. Ɛte sɛ ɔyere yare no, watumi amfa no ankɔ hospital na anka wo sika hyɛ obotom sɛ nka ɔwu yɛ a, so ate aseɛ so ɔhu anaa obi awu efie na ase yɛntɔ adaka nsie no, monto no ntwene bɔɔla so anaa mutu bɔn mfa no nhyɛm ɛne adeade na nka yɛnkeep sika no anaa yɛnyɛ yie kɛse, yɛnyɛ no te sɛ deɛ sɛbesɛbe akwadaa bi awuo, yɛpɛ ɛfɔm baabi ntutu mfa no nhyɛ so ɔhu, but ɛmfa dignity ma. But ewuo deɛ, ewuo nko adeɛ, Yesu Kristo ɛna onya ne nipa efiri hɔ, mihu obi a ɔnya ne nipa biem. Nti na sɛ yɛ think fast. Nipa no na wɔba abɛyɛ adwuma ama economy no a wɔreka no, yɛabɔ ho bra. Nyɛ saa, ɛyɛ nipa no a na nipa yi mu wawu, wokɔfa ho na na miwu yɛ a, Kwaku, miwu yɛ a, nka mte ya, wowu yɛ a, nka ate ya ka ho ananka nam street mu wɔyɛ adwuma. Nipa no wuwu yɛ a, ka ho abiem ɛna nka yɛde no yɛ adwuma. Ebi wu deɛ baa namba no ne sua wohwɛ ewiase nyinaa, yɛn handle no yie. Debt restructuring actually save Ghana. It is owura to Dr. Ato Forson, honestly, let me tell you, ebi a o deɛ ntumi nka, but from a professional angle yɛ a wowɔ no, megye di sɛ mokɔ economic management team a, you tell the truth there. Woka nokorɛ no ɛde kyerɛ. Eti ɛno no maa yɛde foreign reserves no a nka me nua yɛde bɛko saa ka no, yɛ save more ɛde gu hɔ, ɛde build foreign reserves to protect the cedi. Ɛna gold for oil no nso so baayɛ no nso from 8.7, efiri tam a Ghana nya borɔforo koraa wɔ hɔ no na ebi ka ho. Ghana bɛɛ wiase na ne gold reserve yɛ 8.7 tons. Aban no nko ara so mu, by the close of 2024 no, wɔyɛ ahete 30 tons. It was even more. Ɛne yɛde building reserves, yɛhu sɛ since when na Ghana yɛhu sɛ America no ne other countries no a wɔn protect wɔn currencies no ne other countries no, wɔn abuild reserves yaa bi nua so ate aseɛ, ɛna wɔn de protect wɔn sika no. Ɛnyɛ na Nana Addo Dankwa Akufo Addo pɛn so ɛna ɛbɛyɛ so serious to intensify it. Ɛna ehu saa ne yɛ nim banana hɔ a na ɛbɛ start yɛ. Eti bere bia na currency depreciate ne abesu na abɛyɛ ne abesu. Eti cedi n'ahoɔden ne nyinaa no, ɛhɔ ɛna onyaayɛ a wɔde yɛ dɛn, onyaayɛ a wɔde firi yɛ. Afei yɛyi ba sɛ nɛ no, Bank of Ghana ɛtumi twe ba. Wɔn mo twe ba saa na ɛso te a, na cedi no ɛhwan. Ɛso te a, na cedi no ahoɔden no na asan apem kɔ fam. America economy ne push kɔ soro kakraa bi na dollar ne nya ahoɔden a, na apem cedi no twɛdeɛ, na cedi no nso ate aba fam. Saa dynamics no na seesei yɛwɔ mu seesei yɛ. Nti nnɛ nka yɛgye yɛ bosea ho nsi ho ne yɛtua principal payments a, me nua, nka yɛnni bosome anaasɛ even bosome bɛyɛ 2 anaasɛ ayi koraa no anaa bosome koraa foreign reserves wɔ hɔ pie ni bi ka. Saa na nka yɛbɛtɔ cedi no, yɛbɛtɔ dollar no. Saa na nka yɛbɛtɔ no ka biribi wɔ koraa, nka ho bɛkɔ atwe, ka ho bɛyɛ den. Thankful enough, aban wei hu yi a, despite deɛ ɔkeka keka no, in spite of deɛ ɔkeka keka no wɔ campaign grounds no, wɔbɛhu reality no na ɔsi no, yɛnyɛ saa. Si ato aba no ama no awie, wontumi nkye no, wontumi ntu no, yɛaso ɛne in. Eti dabɛn na Dr. Ato Forson ɔbɛkɔ akɔ renegotiate IMF conditionalities no? So that is the case, that is the case. Eti aban baako no koraa deɛ wanya de ba Ghanaians no, ɛna meka sɛ in depth knowledge of ɛyi no na NPP nso ɛno deɛ yɛntumi antɔn nneɛma no kɛse. Ɛna economic front no, language no ne nipa no bebree n'anim a wɔn mu tumi tɔn, wote aseɛ? Ɛna yɛ internal yi no na wɔn sɛ internal ne yɛn nso yɛ ka wɔm, na afei kura yɛn nkurɔfoɔ bi ewei ne so ɔyɛ cedi messiah, ɛna wɔsi ɔyi ɛyɛ sɛ ɔyɛ spray ne no deɛ mema spray ne no yi na wo san mmom ɛde twa obi adapaa, wote aseɛ? Saa nneɛma mmiɛnsa wei, debt restructuring, free education deɛ Dr. Matthew Opoku Prempeh ɛne Dr. Adutwum ɛmaa no ɛbaayɛ, and then the health ministry ɛne aban no, the handling of COVID, ɛyɛ adeɛ a mɛbɔ aban no aba so pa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 . Na kyerɛ sɛ road construction nom ne adeade no, ɔn sɛ sesei no a nneɛma no ɛgyegye kɔ ayi no saa no, road construction no koraa no intensity no nhunu biara, nhunu wɔ yi, nhunu sesei sesei. The fear weinom na ɛma inflation no ɛhyɛ aseɛ ɛbebɛɛ fam kakra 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 maa yɛn ni a, because currency no wɔ reserves a, depreciation no so te. Nti obi ka sɛ o sɛ deɛ yɛsi dollar no sáfì ɛbɛn fam abɛduru sɛn. Yɛ ɔmo ba nansa ɛbɛyɛ 10 cedis. Ɛbɛyɛ 10. 25. Sese sese yɛ sɛn? Sise ɛkɔ bɛyɛ 13. Ɛkɔ bɛyɛ 13. Nti deɛ na within this short period deɛ na aba? Explain to them, 10 to 13, nti deɛ na asie dollar no sɔɔto ɛwɔ coffers num bɔtɔ mu we bɔgɛ ɛyɛ mmerɛ wonti bɔgɛ ɛyɛ diri dollars yɛ bɔgɛ loose. Eti sɛ yɛ continue say ya maybe they are not a prophet of doom. Sɛ yɛanyere yɛn ho intensify gold reserves na yɛanyere yɛn ho anrake in foreign direct investment, remittances, na cocoa boɔ nso so antumi ampagya sɛdeɛ yɛpɛ, na nsuo no fail yɛn kakra bi ne nnuane no amma sɛdeɛ yɛsi yɛ no, na importation intensify a, yɛnnuru sɛ yɛbɛto aba no 2028. 2028, yeah. You will find dollar around 16, 17 to a cedi, cedi to a dollar. Because nansa yi na asoɔhyeɛ na ba mu papapapapapa. Ɔmo ɛkɔ di dwa ɛnya bi nkɔ. Aye. Because saa nneɛma yi a mabobɔ din na ɛwɔ sɛ yɛyɛ. That is why a ebi si galamsey, ebi si sei te sɛ deɛ meka no, asɛ wei Kwaku Ananta Twene ne adeade ne go ɛyi no, small scale no ne adeade no, ɔde tu small scale na ɔde adan ne yɛsɛ galamsey ne nua ɔkɔfa no wɔfa ase. Galamsey na ɔde n'abɛwɔ nkyɛn. Wɔn sɛ deɛ esi teɛ nti wɔn sɛ aban no asɔ ɔsɛ me ba a, yɛbɛ stop no, yɛbɛgu no. Ɛna nsuo so da na wɔn a ɛsi sɛ nsuo no na wɔn de bɛkyerɛ no sɛ nsuo no da so da hɔ. Ɛnɛ wɔn nkɔsa mɛkyerɛ. Who will be bold enough? Who will be bold enough? Obiara suro how to tackle galamsey. Let me tell you, politicians no suro. Wote aseɛ? Wɔn mu suro. Na president deɛ, ɛnyɛ ɛnoa ne sɛ wo stop galamsey. Ara ɛsɛ China ɛyi ni wɔ the largest gold reserve ee wɔ wiase. Gold, baabi a gold tae paa ɛwɔ China. Wɔte sɛ yɛtu galamsey wɔ hɔ. The second largest ɛwɔ South Africa. Gold baabi bɛbɔ dina kyerɛ mu, wɔn kɔ hu no China na gold taamu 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 adi nti na China ni aha na ɔba. Wote aseɛ? Yɛfrɛ no Hunan Province, north eastern China, Pingjiang County. 1,000 metric tons of gold wɔ discover no wɔ China. Adɛn na ɔdi galamseyfoɔ nkɔtom pii hɔ na ha na ɛwɔ so wɔ mo ba? Because gold no hia nti akyire no wɔn aka technology. Nti na kyerɛ sɛ hɔ no ɔmo regulate ɔmo deɛ no yɛ biribi a. Yes, wokɔ, yɛbɛkum, yɛbɛtwa ati. You will be hung. You will be hung. Wote aseɛ? Rwanda na yɛsɛ wɔn discover, wɔn nya gold dansɛn kakra bi wɔ baabi a wɔn show yɛ na wɔn yɛ ayi, ɛna ne yɛ bu sɛ wɔn sɛ pɔkeka bɛsɛ hwɛ wobɛtu gold a, what gold no tuo no ɛnenam biribi te sɛ Ghana ɛna DR Congo, Uganda nom, Angola. So Angola nom, those countries a aban no ne ade ade no ɛne ɛyi no, ɛhɔnom na wɔn tutututututu galamsey no ne saa nneɛma no o. Ɛhɔ na wɔn tututututu no. Countries no bi wɔ gold, but that is not how they mine it. Wɔn sɛ deɛ esi teɛ ah, but aha deɛ na wo no wokɔto abɛyi wa promise galamseyfoɔ sɛ wɔn mu bɛtu, wakɔ gyina hɔ ayɛ campaign, ɛde sɛbi sɛbi, shadow minister for na forestry ne natural resources sɛna ɔwɔ hɔ. Wote aseɛ? Sɛ nyɛ ɔnoa mpo nyɛ ɔna nya ayɛ o, obi akɔyi no akyerɛ sɛ na ɛndeɛ mo deɛ mu nnidi na ɛndeɛ mo bɛyɛ dɛn no ɔyɛ yi wode ayɛ campaign, w'ani agye, yɛatɔ aba ma wo. How are you going to fight it? Ɔhene wɔ hɔ, ɔyɛ ne nhwɛhan. How are you going to fight it? Asɔfoɔ nka ho asɛm o. Hwɛ, maame, nka asɔre preaching no ne ade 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 na asɔfo no mo nsesa mo ano o ne ade ade. Yɛhunu asɔfo a na wɔn kasa pɛɛ tia galamsey. Where are they? Anaasɛ sɛbisɛbi, Holy Spirit no ɔbaa n'ano bɛka kyerɛ mu no, ɛnɛ wadwane? The Holy Spirit is still around. Civil society organizations yɛ a na wɔn ani abere, where are they? Anaa saa Ghana no foforɔ na aba yi? Ɛyɛ Ghana dada no a ne etu galamsey no a mo kaayɛ no, ɛno na da so da hɔ. Galamsey no yɛ san atu. Ɛwɔ president, ɛwɔ MPs, ɛwɔ ahemfo, ɛwɔ asɔfoɔ, ɛwɔ apolisifoɔ, ɛwɔ security agencies. So speak dɛmɛ nsi nsuo mu nwiansa no aha mu. Mimi Kusi Boafo say to stop galamsey no, wo nipa no wobɛkɔ one term, and that is not what this current administration is preparing to do. Oh, okay. Wo a bɛtumi a stop galamsey, wobɛdi so one term pɛ. Wobɛdi so one. Aye. Without technology na yɛ sɛ yi a wo a pɛ sɛ ɔ stop galamsey, Ghanaians must resolve sɛ obi a wɔreba a wɔse mebɛtwa mfie 4 pɛ na ma stop galamsey, na nka mo ntoma ne nhwɛ na meba na menyɛ ɛyɛ a, afe pɛ mo impeach me. Wɔmmra eti deɛ wɔn keka ne deɛ daabi. A lot more mo mo galamsey mfo bi financiers and a whole lot of things. Na kyerɛ sɛ even in opposition, yɛn yɛ ɔmo wɔ opposition no, na ɔmo nim sɛ yɛ political talk na ɔmo yɛ ɛde aba abɛtena. Na how they are softening the stance, obi kura se, "Oh, state of emergency deɛ, it is ɛyɛ only the security." Yeah. You are the president, you are the president. We voted for you. You are the president of the Republic of Ghana. Wonyɛ Togo president o, wonyɛ Liberia president. Ɛnyɛ Togofoɔ na ɛbɛto aba o. Ghanaian voted for you to stop galamsey, to protect the environment, the rivers and then the future generation and generations yet unborn. But ɔno ɔdwe 4 million a ɔmo ɛyɛ saa mining ni bi, ɔsi yɛ wɔ nipa bɛyɛ 4 million a ɔso a ɔmo ɛyɛ saa mining ni bi, nti yɛn pɛ alternative ɛyi ɛmma ɔmo no nso no. That is why you are the president. Alternative no sɛ bi ne 24 hour economy na ɔde ba no. The alternative 24 hour economy will provide them the jobs which is decent and sustainable and say environment. Where is that 24 hour economy? Anaa wɔn ntɛmɛ deɛ n'ase kɛse yɛ roll no out ne yɛ register wɔn mu nyinaa sɛ mu nfiri hɔ na mo mmra na mo mbɛyɛ saa ɛɛ ɛyi no na 24 hour economy na absorb wɔn mo, because wɔn mu kɔ yi ayɛ sɛ ehu na wɔn de kɔ yɛku no na ɔba baabi 24 hour economy a sɛ bɛboa no so wɔ ho. Ba ɔsi ɛyɛ illegal anaasɛ legal, yɛn yɛn ani yɛ dea. Ɔsi deɛ? Ɛyɛ gold no sɛ ɔmo mine no na legally or illegally no, Ghana foɔ yɛn yɛn ani yɛ dea. Wodi a wodi a ɛsɛ ɔyɛ no kwampa so yɛne ayɛ deɛ a nka saa mmirika wɔn sɛ wɔn de wuntumi akɔ akɔgyina kɔɔto na yɛsɛ mi deɛ hɔ deɛ menka hɔ asɛm bebree sɛ kɔ no ana ebi a wagyere concession so ɔnyi you. I can't, I don't speak much. It is at court, nti yɛma court no ndiili. Ɛne sɛ nka obi akɔ n'afuo mu na nka ebi wɔ hɔ a ɔsɛ mi ama saase a nti mi tu nyɛ saa. Wontumi nyɛ ne saa. Timadua koraa si w'afuo mu a, me nua, wontumi mu nkɔtɔn ni o. Odum si w'afuo mu a, wa wontumi nkɔpae nkɔtɔn ni o. Mmea Kusi Boafo adɔ mafuo a mebu mu nnua ahye na dua me kookoo no, ɛyɛ mo bɛgye operator no machine ɛde kɔe sɛ nnua no nketenkete no koraa no a mepempan atwa gu fam no koraa no ya, memɛgye permission ansa no matwa nnua nketenkete no. Kookoo no koraa bi wɔ hɔnom a mebu mu nnua sɛ bɛyɛ a kookoo no bɛda hɔ no na nnua no ahyɛ so no, wɔn mo bɛgye me machine no akwaa no de ebu dua no, ɛma wɔn frɛ me ɛbaeɛ sɛ bɛgye permission ansa na wɔatwa nnua no ato agu na nka gold. Eti ɛsɛ yɛ ma permission. Minkasi yɛ ntu o, yɛbɛtu na yɛn current leaders ɛne nipa a yaba currently, yɛni nimdeɛ biara in terms of technology wise yɛde bɛtu saa gold no, so it doesn't belong to us. Ɛnyɛ deɛ o, yɛtiri mu na ɛden ntira ɛni wɔ yɛn, yɛyɛ tirimɔdenfoɔ, ɛni wɔ yɛn. Yɛn nananom no wɔn nim o, kɔn bɛtumi atu fam akɔ akoko yi aba ɛnu wɔn ni ne ho nimdeɛ ne nti na ɛni wɔ wɔn. Wona ahu gold wɔamɛto wɔn mu a esi so, MP, president, vice president, security agencies, mimi Kusi Buafo ɛne adeade, Ghana fɔ dorɔ sɛ kora na ehu gold da. Yɛn nananom na kyerɛ yɛ sɛ ne yɛ yiri na si efiri biribi gold ne wɔn a so ɛyɛ wɔn mu na adan na wɔn deɛ ɛna wɔn tena hɔ maa ne hiahia wɔn no na wɔn tete atakwaa mi mu. Yɛbaa yɛ aka huhuhu anwona patuo no mu na ne nam fansa bɛtumi kɔn mu ɛne ade adeɛ ne wɔn kaa koraa na ɛfɛ paa wɔ mu a na ɛba mi kurom yɛ VW. Ɛno koraa Roman fada na ɛde ba ɛna nkɔm bɛtu yɛ ɛna ne wɔn tena mu yɛ yɛsi saa mmerɛ na Rolls Royce ne wiase, smiling Benz ne 220 Super ne ni wiase, Volvo ne ni wiase, Mercedes Benz ne ni wiase. Please, si afeeli wɔn a, let us be honest and tell the people say galamsey no fight no, yɛafeeli ooo tom. Me say the current gold without technology no a yɛnni no a yɛde pɛ gold no, it doesn't belong to us. Yɛabɔɔ dodo. It doesn't belong to Technological, us. Technological wise, yeah, it doesn't belong to us. Yɛyɛ hwɛsofoɔ kɛkɛ. Yɛma yɛ mmɔfra no a wɔn ba a wɔn suasua STEM nom ne adeade a ɔnabo adutum ne wɔn ɛka ho nom ne Nana Addo aban nom ne adeade ɛyi wɔn de ba science, technology ne innovation no, they will come for and get a new way of getting the gold out without disturbing the system. Ebi kura yɛn fɛn nsuo na ɛbɛhoro, ebi ɛbɛkye ne te sɛ deɛ kan yɛ si steam ɔporoporo aboɔ no mu aa na akye no kpɛnkpɛnkpɛnkpɛn na de na atetare so, ɛte sɛ magnet. That is sɛ yɛdwene mu kɔ kan ne yɛhu ɛkwan yɛ obi bɛfa a so. Obi a wa wɔnwene nkɔ akyire biara, nwene future generation biara, doesn't fit to live in the present generation. It doesn't fit. Sɛ nka owó yɛ kyekyɛ a, wɔn na nka ɛsɛ ɛkyɛ ma wɔn na wɔn wu ntɛm. Because the same strategy na Mada yɛ wo nkɔ ɛsɛ ewu ɛnyɛ adwuma no. Nsuo no pika pika pika. So do you want to tell me say president nhu nsuo no, ministers nhu, MPs nhu, ahemfo nhu, asɔfo nhu? Na so dɛm ti preaching bi da mi tie preaching biara, yɛ kɔ bɔ mpa yɛ sɛ galamsey no enipa bɛ hwɛ. Sɔfo, tell the king there, wokɔ kurom hɔ no, wɔhene deɛ woyɛ no, Nyame mpene so. Tell the MP there, deɛ woyɛ no, Nyame nyɛ dɛn ɛmpene so, ɛyɛ bɔne deɛ wokan. Mo a mohyɛ nkɔ asɔfoɔ no, Nyame adom mo a mohyɛ nkɔm no, Mr President, wo ne president deɛ ɛkɔ soɔ no, yɛmpɛ o, yɛmpɛ. Na saa nka John the Baptist bɛkeka yɛ a, nka sɛ sɛ bi twa ne ti. Nana, mesrɛ wo, sei ne sei ne sei, straight away kɔ David hɔ kɔka kyerɛ ne sɛ wafo obi yere na obɛnya asotwe. Ka mo anka mo nkɔ. Nana, yɛsɛ wo ne akwadaa bi di agopɔne bi na manya Holy Spirit bi, nana, ɔma yi akyerɛ me agoro bi no a, nana, wo nkae agoro bi no a, yɛana yɛahwɛ yie, yɛahwɛ yie. Na kyerɛ sɛ the nipa no nyɛ bold enough to speak truth to power. Wonim wɔ mo ɛbɛkɔ hell sɛ ɛnyɛ adwamammɔfoɔ ne akorɔmfoɔ ne ɛbɛdi kan hell o. Nnipa a ɛhu Bible mu ɛhufoɔ ɛne ɛde wɔn bɛkɔ first. Wote aseɛ? Wo a wobɛka sɛ tia Honhom Kronkron, wɔn na ɛkɔ first. Second yɛ ɛhufoɔ. Bɔne no a ɛde nipa kɔ ayi no, ɛwɔ Bible mu. Immediately kbɛtumi ayi akɔtu ne nyinaa kyerɛ wo ansa na adwamammɔfoɔ nom ne ayi nsunkunsense nom ne atoɔtoa so koraa no. Asɔfoɔ yi a pirikyi atia adwamammɔ, apirikyi, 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 ɛnso mo nso mo ohu bebree, mo ohu. Wonim nsɔre a ɛtae Ghana ha dodoɔ sɛ na ɛtumi kɔ ɛkɔka kyerɛ ɛyi akɔmfo a ɛtam Ghana ha. Mete ɛ, okay, ɔsɔfo bi na na ɛka sɛ Nana Addo pɛn so ɔyɛ bold enough sɛ yɛakɛɛse no abosom a ɛwɔ ɛyi nyinaa ne nsuo ne nyinaa. Obi na ɛkaeɛ sɛ ne ɔyɛ kɔmfo o, sɛ ɔyɛ sɔfo o, ɔyɛ bold nti ne party no bɛkɔ opposition. Wɔyɛ bold, party no kɔ opposition. Now who is bold enough? Wote aseɛ? Ɛnɛ preaching no ɛmbite me heart. Wɔn mu preaching no ɛyɛ too soft for repentance. Current sermon generally ɛyɛ too soft for repentance, ɛhoahoa bɔne so. Asɛ ɛnɛ nipa no so so ɔka a, yɛbɛdi n'atɛm. Hwɛ, Yesu Kristo, yɛdi n'atɛm o, yɛte ntasuo guru so, yɛbɔ no ma woyɛ aboa sɛ nua atɛnnie kwaka sɛ wo ho nyɛ fɛ, sɛ meme sɛ kusibuafo, wo tiri ho apa, wo ho ɛnyɛ fɛ, w'anim tantan. Wote aseɛ? Ɛnti na mebɛgyaa nokorɛ ka so. Ɛtumi deɛ, current generation deɛ, ɛyɛ ade a ɛyɛ sɛ m'ani berɛ na meka kyerɛ wɔn mo sɛ dabi, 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 dabi. Wɔn mo ba na wɔn mo sɔfa na anaasɛ deɛ yɛyɛ no deɛ. Deɛ yɛyɛyɛyɛyɛ a yɛsɛ nsuo sɛ nsase, ɛbɛduru baabi, the cost of reclaiming the land koraa no, nyɛ sɛ yɛpɛ ho sika de ato hɔ o. Yɛde atotɔ cars, awe nsa de apɛ mmaa, ɛne yɛde nenam hɔ asisi adan, ɛne yɛtete mu ne yɛagye yɛni. Ɛdeɛ bɛn nti ɛna ɛwɔ sɛ saa nkurɔfoɔ no woka sɛ mmorɔfo no, wɔn, why are they protecting their rivers and the environment? Yɛfrɛ no green environment. Worum sɛ bɛdurum dɛ bi nkwadaa ne ntumi ntena ha. Ɛno nti na wɔn se saa na mo mpanimfoɔ mo adwene teɛ deɛ a yɛbɛtu galamsey no o, ama mo aku yɛn. Nti yɛfrɛ wɔn mo egya ntom. Ae. Sɛ mo sɛ fa na wɔn nso sɛ fa. Mo yɛ nea mo ho bɛtɔ. Ae. Nti ɔmo nso ɛyɛ nea ɛnso ɔmo yɛ. Me deɛ, me nfoa so sɛ ɔbɛyɛ galamsey no, but honestly, sɔfo bi a ɔhu sɛ maa dress basa basa, puskerike nom ne ntɔma nom ne wapirikyi adwamammɔ a, da koro ne bufu ɔkɔ ɛ wɔte hɛ saa na mbɛyɛ a yɛde ɛho bɛgye mu o. Eti saa nneɛma no enti galamsey ba fa ba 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 Mr Kusi Boafo, ansa na wobɛwie on galamsey no, sɛdeɛ woka no, seesei no obi te akonnwa no so, ohu sɛ ɔyɛ so hard on galamsey, wanhwɛ ɔbɛkɔ one term. Saa asɛm no a woka. Ah, yɛbɛto atia wo. Ɛdeɛ mo ne sɛ ɛhyɛ aseɛ yɛbɛto yame atia. Yame de n'ano bɛtu mu a, wotum sɛ asa adeɛ na ɔmo yɛ. Enti deda a yɛyɛ no deɛ, nyɛ adeɛ a wohwɛ bɛkɔ akɔsi ago, but ɛsɛ yɛtumi de ɔmo dɛfɛdɛfɛ ho. Mese galamsey ne saa adeɛ wei fight no, wo a wobɛtra bia bɛkɔ one term, wopɛ sɛ ɔkɔ two terms a, you massage the problem. Agye sɛ ɔde technology yɛ a seesei yɛnni currently no, ɛne yɛ mining a ɛwɔ sɛ me study mining. Mining ebi akyiri no, me ba a mede technology ɛne sɛdeɛ mining yɛyɛ no wɔ baabi a amfa problem amba. Australia no mu nyina face similar situation, South Africa baabi wɔn mu face similar situations, South America nso baabi bi wɔ hɔ a wɔn face. Wokokɔ Bolivia nom ne adeade a ɛyɛ de nti na wɔn tumi prevent yɛ na baabi wɔ nso so agye nsɛm wɔ South America hɔ so. Ɛno deɛ bɛ nti na wɔn ntumi prevent so. Ɛyɛ adeɛ a aban no ɛde eti obi a wɔpɛ tumi a wɔde galamsey apromise for votes, wɔnyɛ fit to be president of Ghana. Tell them boldly sɛ mɛtwam na mɛma mo ayɛ ne sei. Wo a wontumi mɛtwam, wɔntumi deɛ ɛno ano no, ɛnea nso yɛpɛ tumi no ne ahohoahoa no ɛsene ɔman no yie yɔ, because wɔn mu a ɛwɔ fam no, wote kakra bi ma ne tafere a wɔde ntoma ehuhu. Honourable, honourable, honourable for distraction. Ɛyɛ honourable yàmà àwọn ti honourable ase, reverend, hey, reverend. Societal problems mo takere o. Ka Yesu ase ayifoɔ no 12 yɛsensɛn wɔn mu, kunkum wɔn mu kɔ o. They did not come to massage the problems. Akristosom ɛɛdere o. Eti mi hwɛ dii na mi sɛ, ah, enti Ghana mentality wei ni ɛsɛ heaven hɔ no ti yɛgye tum si yɛbɛkɔ bi deɛ. Do we believe that? So yɛnyɛ bold enough. Ghanaians are not bold enough. Woka ne yɛ mu didi agorɔ. Meme deɛ, Ghana first ansa na ebi a yɛabɛyɛ deɛ ɛbɛyɛ. Nte saa yɛma no a yɛwo wɔn no, mfasoɔ ma wɔn so, wɔn mu bɛwu, wɔn mu ba, wɔn kora kwa sɛdeɛ esi teɛ no deɛ ɛbɛyɛ no, yɛha wɔn papapapapapa sɛ ɛ ɛ ɛyi a yɛreka yi a yɛyiri TV so a yɛasɛ nsuo yie. Ɛnɛ kora deɛ, galamsey no yɛtu ana railway line nyinaa, yɛkɔ hɔ no hɔnom nyinaa, railway a yɛayɛ o, ne yɛsan de ka ɛbɛto wɔn so. Nyɛ ka no nko, yareɛ, cyanide deɛ ɛbɛha wɔn mu, kidney, liver. Ee, sɛ dwamammɔ yɛ a yɛkukuru de abɛtoa wɔn mu nso so, ɔhaw bɛdɛ ma na akɔma no 5 million so ɔnto aba ma wo a, ɛdeɛ no ayɛ woma ne T-shirt a, ɛdeɛ no ayɛ wote aseɛ. Woma ne bɛtena wo kaa front na ahuri no si fam a, ɛdeɛ bɛɛ no ayɛ. Mmorɔfo no mma wɔn mo good jobs so. So there must be a serious paradigm shift in our dispensation. The education no must change. It must change for the better. For years, ɔman a wan change in education, amfa move to science, technology, innovation, whatever na akɔte borɔfo, akɔdi borɔfo no wie na ne na nenamu a na de tu galamsey. Na deɛ waba aba abɛduro ni a, ɛnyɛ papa, yɛammoa so wɔ ho. Nti wohwɛ koraa no a, sɛdeɛ mea no, mmerɛ bi ɛna menya opportunity, minister bi ɔnyɛ Ghana ni deɛ, mene de hyiaeɛ na sɛ wɔn mo dwene papa wɔn mo na apart from wɔn holiday no a wɔn go do no, wɔn yɛ adwuma no kiki wɔn brɛ o. Ɛyɛ minister no. Ɛna nam sɛ ee, ɛna ahafoɔ yi wɔn di dɛ saa no. Ah, obi nam na mo sɛ hɛɛ, Ghana deɛ sɛ yɛ nyanofo fa sɛ sum hɔ ne response ɔyɛ sɛ wɔn mani hansa eyi asɛm da no so, ɛsɛ sɛ ɔde response no kɔ. Yɛde nneɛma di agorɔ na yɛgyegye nneɛma so ma ne boro so. Meba yi na meka ɛhɔ no de galamsey no deɛ sɛ mɛta bɛnti dabi a me update no development wɔ hɔ. Yɛmmra yɛ ne ayɛ party mu. Mate. Mmerɛ no aka kakra deɛ. Ayi o, aka kakra, aka kakra. Nti mepatwɔ bɛ party no ho asɛm na still campaign deɛ ɛɛkɔ so na sɛdeɛ ɛteɛ no ɛɛkɔ so no nso no, sidelines no nneɛma ɛna wobɛte wei, ɔkyena no wate wei. Ɛwɔ ha yi deɛ ɛyɛ me dɛ nsɛm bɛn ɛna woka ɛde afa wo, because yɛ ana si bi na yi wobɛka saa sɛ dede kakra aba wei ayɛ wei, wei ayɛ sɛ menti wei ase, saa nneɛma no nyinaa ɛwɔ mu a yɛte bi. It must be expected. It go through changes, paradigm shift. NPP go through changes. Enti nneɛma wei no, don't be alarmed. Also, it must be expected. It, must, it must be human, expected, okay. But in moderation. Sɛ ɛno na ɛsɛ ɔmo handle no. Biribi ba saa, blame game ne nneɛma nneɛma deɛ, ɛte sɛ bɔɔlo ahyɛ players no koraa no, ɛwɔ park no so no, wɔn bu tumi fu wɔn ha so ɔho aha yɛn na nam wei so na ɛbaa, nam wei so na ɛbaa, mo bɛgye akyi nyia akyire no bɛhu na mo de akyekyɛ mo na mo tete hɔ. Generally ɛyɛ, but ebi deɛ ɛyɛ madi kan tie bi kasa, follow bi movement baabi a wɔn bɛkɔ biara, megye report firi ebi wɔ kora menya opportunity ɛkɔ na mekɔhwɛ. Na deɛ mɛka baako ne sɛ obiara ba a yɛ a wɔn nyɛ ne fɛ so, all the woyɛ delegate anaasɛ executives no, wɔn de ayi ba a, sɛ Dr Adutwum na ɛbɛba a, monhyia no. Dr Mahmood Bawumia na ɛbɛba a, monhyia no. Honorable Kennedy Agyapong na ɛbɛba a, monhyia no fɛ so. Monhyia Honorable Brian so, Honorable Kwabena Agyapong, monhyia wɔn mo nyinaa kama na montie wɔn mo asɛm no, montie wɔn mo. Ɛno na ɛbɛkyerɛ yɛn the stock of knowledge a NPP wɔ. Ɛno na ɛbɛkyerɛ yɛn the stock of knowledge so aa mo nhyia wɔ mo ɛnyɛ sɛ tie ɔmo nsɛm na yes, you ɔmo will know. ɛɛka You na will know, you will know. Ɛno na build ɛyi, ɛno na build competition ɛwɔ party no. Nti wokɔ a, wotie wɔ yi asɛm aa n'ano meyɛ ya mekɔ madoro baa mebɛduru ɛyi Honorable Adutwum na ɔwɔ Bɛkyɛm, wote aseɛ, na meto fa hɔ ɛne I went there na mekɔtie bie na I saw so many things. Ɔyɛ ne presentation ne wieɛ no so ɔho ɛna ɔkasaeɛ ɛde kyerɛɛyɛ. Ɔkasae mefa sɛ bɛɛ 30 minutes, 40 minutes to 30 minutes. Mante sɛ odi obi atɛm, mante sɛ obi ɔbɔ obi koraa di ɔmo a ɔno ɔmo compete no bi di koraa baa mu o. Wɔtwa aseɛ ɛbɔ aban no aba no nyinaa ba so firi sɛ Ghana nya independent. Mmorɔfo no koraa ɔcredit wɔn kakra, ɛna ɔbɛma aban yi nso deɛ nyinaa ɔcredit mmorɔfo no sɛ yɛ mfi wɔn saa bɛyɛ sɛ yɛ system ɛyɛ ɛyɛ de bɛsi mpo. Current president wɔkan sɛ obiara bɛtumi wayɛ ɛyɛ n'afa mu deɛ. Ɔnka sɛ obiara yɛ dapaafoɔ da. Wate aseɛ? Ae. But deɛ wɔka ne sɛ, deɛ onim ara ne sɛ changes sei ɛna ɛwɔ sɛ ɛba ɛwɔ educational sector hɔ. Innovation wei ɛna ɛwɔ sɛ ehia. Ɛwɔ sɛ seesei no, countries no a yɛne wɔn sisi so no nyinaa no, they took education as a revolution. Na wɔkɔfa rava China deɛ, Singapore, Malaysia, Vietnam, kɔsɛ saa wɔn baa yɛn nyinaa bɛgu nsania ani na taamu ana Ghana koraa yɛyɛ better sene wɔn mo. Wɔkyerɛkyerɛ mu akyerɛ mu sɛ ɛnyɛ adesua nwoma anim nko ara ne biribi te sɛ paul chew and paul, chew and paul no so. Obi tumi draw biribi koraa ne adeade a ka ehunu sɛ ɔbɛyɛ ayi nso so. Obi wɔ hɔ a obetumi ayɛ adeɛ na ɔde ne nsa n'adwene mu okura natural talent no, yɛ gift from God. Yɛwɔ saa nipa no bi, wote aseɛ? Ebi koraa ne ofiri, wote aseɛ? Wate aseɛ? Ebi wɔ a no ɛdam sɛ koraa na ɔmmɔ no ho mmɔden sɛ mɔtwerɛ no. Ɛnso so sɛ nneɛma a ɔde ne nsa bɛyɛ no ɛɛfɛ kwa, wɔn yɛ talent a na wɔse nka wo no deɛ watumi de ne nsa yɛ adeɛ bi a ɔno wɔ saa talent wei no wɔ hɔ a, wotumi ka kyerɛ ne sɛ ɔno no mmom no, me nua, ɔno mmom afeeri so, ɔno mmom no mu adeɛ na deɛ wakyi wɔ adeɛ agu ne tiri mu. Na Ghana ha wokaa sɛ yɛ a nyɛ magazine foɔ na abɛkɔ PhD foɔ sɛ na ɛwɔ hɔ in engineer. Wobɛkɔ na professor no a wɔno na kyerɛ ɛyere nyinaa, wote aseɛ? Kaa ne nyinaa wɔnim material de yɛtu afiri fam ɛde abɛpem hɔ ne electrical. Eti wɔbusa mespark kaa no akyikyikyikyikyikyikyi. Eti di wɔatumi ama university na ɛbɛka kyerɛ ne sɛ ɛyɛ wei, yɛ wei, kɔtɔ wei bra yɛ a wɔdi soɔ ampa. Nso ɔkɔtɔ ba no ɔde ba a, me nua so ate aseɛ yɛ a ayɛ biribiara kama so wɔ ho. Aha ɛnso so bi a wokɔpɛ wɔn academic credentials a, ebi a wei kura no school no ne yɛse onim ti wampaase nsɔhwɛ no ti ɔmɛse nkɔ magazine nkɔka ne wɔfa ho so ɔho watena ho saa hunu adwuma no mu ne mu. Wokɔ no wɔyɛ a ɛɛfɛ kwa so ɔho wokɔ a wɔde no ɛyɛ biribi a ɛda aburi kwan no so nso. Wɔn tumi de nnua sensene sensene adeɛ bi na akoa bi sene adeɛ bi ɛma buroni tɔ no $1,000. Ɛna mekɔ adeɛ wei na wayɛ ɛnso tɛm a mekɔ no, nnua bi na wɔn abubuo no mu ne ade ade na atwitwa na sinsinasini na wɔte ho kwenkwenkwenkwen ne mmɔborɔ. Ɛnam sɛ ɔkɔ sukuu duru he, wɔsɛ owie JSS, wɔsɛ owie JSS. Ɛnam sɛ nti afei watɔn sɛn? Wɔsɛ watɔn saa five ɔkeka bɔ mu a wɔyɛ nya bɛyɛ 2,000 to $3,000. So afei deɛ n'ase ebo mma no a so ɛnyɛ sika. These are talents we need for our country. Yɛwɔ natural resources, yɛwɔ nneɛma bebree. Ebi ani gold yɛ American goldsmiths ne bra ne saa nkurɔfoɔ no wɔn wɔ he fa ne yɛn ka sɛ yɛ natural resources no a yɛwɔ hɔ no, 13 discovered minerals ɛne deɛ aka a yɛn discover ayɛ ɛne yɛ gold no kora yɛ discover, including our oil. How many times in the oil refinery yɛtra yɛ a ne yɛse tɔɔ ɛnyɛ adwuma, tɔɔ ɛnyɛ adwuma ne akeka wosusu tu oil wɔ ha ɛne yɛ cocoa. Mmorɔfo ma yɛn less than 15% o. Ghana na enya premium ka ho ɛma ne kɔ soro kakra. Cocoa ne yɛ papa nti yɛ negotiate anya premium. Ɛno koraa ɛkɔ ahe kɔ ame ahe? Wonduru 20%, bɛyɛ 15, 11, 12, 13, 14. Deɛ aka ne nyinaa no, mmorɔfo no bɛfɛ ne nyinaa adefo de na wɔn de agye yɛn mpem anim hɔn na ka kyerɛ sɛ Toyota no a wokɔtɔɔ no 500,000 Ghana cedis no, ɛnyɛ dadeɛ ne ɛde yɛyɛ. Hɔn na ka kyerɛ wo sɛ electrical ayi no a wakɔtotɔ de aba no ɛnyɛ copper? Wote aseɛ? Kaa no part no nyɛ lithium nom ne ade ade, battery no ɛde ba nyɛ lithium nom ne saa nneɛma, cobalt nom ne saa nneɛma, nyɛ no ane ɛde yɛyɛ saa nneɛma no a wokɔtɔ a w'ani agye no. Wonim deɛ yɛde yɛyɛ? Ɛno ane yɛde yɛyɛ o. Na wonni technology no nti no, ɛne yɛ displace you, ɛna wadane a akɔte borɔfo, ɛna ɔno de technology no akɔtena ne kurom mu, ɛna ɔde gye wo mpemanim. Mobile phone yɛ a yɛte sika bum, wantɔ bi ama ɔyere koro so megyaa wo, ɛne de ama wo girl a me nua Kwaku wagyaa wo. iPhone so so nso, iPhone so so nso, ɛyɛ technology. Wo girl bɛgyaa wo sisi a wɔ iPhone so so nso, ɛnso ɔno nso so ɔkɔ school, ɔkɔduru baabi, ɔsua adeɛ yi, ɔbaa yɛ akɔte borɔfo na ɔde te social media ɛna ɔde hwehwɛ. Wɔn nso de akɔte borɔfo, akɔte borɔfo mmienu nom akɔ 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 wareɛ. Eti mi ni ɛkɔm bɛde mo papa. We need technology as a country, and that is why our education must change. Bisi Lee Kuan Yew, South Singapore, ɔbaa ha Vanguard na ɔde Kwame Nkrumah ɛnya breakfast, ɛyɛ breakfast, ɛna ɔbaayɛ Ghanafoɔ no a abɛnbɛn no minka sɛ obi yɛ course bi ɛnyɛ o. Sɛ mmerɛ ɔkɔkɔfa paper bi ne yɛfrɛ no Vanguard, ɛna obi yɛ na admission bɛkɔ so wɔ University of Ghana, na ɔkɔhwɛ requirement no ɛne ade ade no, science and technology ne deɛ ne kyɛ sɛ ate akɔ fam. Na ɛhɔ no good good grace ne ne ade ade no, wote aseɛ, courses egu mu, philosophy so so and so, Greek, ɛyi Greek nyinaa yi ne wɔn sua ne Ghana ha o, ɛne saa nneɛma no so, saa nneɛma yi nyinaa meka sɛ wɔn sua nyɛ ɛna ewu. Ɛna ɔkɔɔ Kwame Nkrumah sɛ, "Kwame, you have all." Sɛ mmerɛ nso ɔbɛduru yɛ no na yɛ amango mmerɛ, amango abere apia gu Osu Cemetery, yɛnyɛ nipa koraa ma wɔn mu ni amango no apia gu, apia gu, apia gu, ɛte sɛ deɛ amango bereɛ ɛne ayi o. Bɔɔfrɛ na esum hɔ yi, ɛsrɛ na ɛwɔ hɔ yi, wei nie saa mɛ nkɔ adeɛ na timber abu ɛne sɛ nneɛma green environment. Ɛna obusan sɛ, "Why do you allow your talents to move into this area?" Ɛna ɔkɔɛ ɛna ɔde. I said, "Why do you allow your talents to move into this area?" Okay. How is philosophy going to help you in agric processing of agric product? Greek going to Greek ɛbɛyɛ dɛ ma amango waka na mango wo bɔɔdeɛ watumi ayɛ, watumi aprocess wo timber ayɛ value addition, wo cocoa value addition, wo gold value addition. Wate bi deɛ n'ase wo minerals no value addition si abɛm ne wo natural resources. Na kyerɛ sɛ ɛberɛ a yɛwɔ mu no, ɛho ayi na si sɛ ɛsɛ ɔman no yɛhwɛ. That is going to be the challenge of the world. Galamsey no ne ɛyi ne nyinaa no, me nua, yɛ technology ne yɛnni o. Nyɛ sɛ nipa no ebi a yɛn mo nsɛmɔni o, mpanimfoɔ no yɛne ano yɛabɔn ankasa. Wote aseɛ o, yɛba bɛdidi pɛ dɛ wei ne yɛbɛdi wei ne wabɛdi ne watwam ne wɔkɔ ne wabɛdi ne watwam ne wɔkɔ ne ɔno korɔ ɔbɛba no ne wasi da afei na wɔkasa kyerɛ nkurɔfoɔ ne wɔyɛ ayi paa no. Ɛkwan bold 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 steps yɛ ɛwɔ se yɛyɛ no bi te sɛ yɛ change yɛ education. Country bie ne hɔ atumi ayɛ yie wɔ wiase ha da yɛ literacy rate ɛne adeade education wɔn mo hete 98%. 98% is fully developed countries. Ɛna wɔn aka ne teta akyire. China focus on education, technology. Japan nso yɛ saa, South Korea, Singapore no nso yɛ saa. Countries are doing that. Wote aseɛ, Britain relax kakraa bi ade kɔɔ classics ne nneɛma nneɛma o sɛ nka Britain nansɛn wɔn tetɔ fam tim saa after the Industrial Revolution no, saa nneɛma no after the Industrial Revolution nanka saa nneɛma nneɛma no no na wɔn yɛ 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 o. Wɔn no a wɔn yɛ Industrial Revolution no mu ne ade ade ne ne ɛyi no na wɔn education no mu ɛnyɛ yɛ yie o. Sɛ nkende yi a kɛ ɛbɛka sɛ Einstein nke ebi a yɛnkɔto ne ntwene baabi koraa no wabɔn so ne Professor Hawkins asa agyabi no ɛnɛ yɛ nka nkokoro na nto antwene aso nsirɛsirɛ sika. Asɛ mfasoɔ sɛbe sɛbe mfasoɔ biara ni no so. Mfasoɔ biara ni no so. Wote aseɛ saa. Saa Soichiro Honda yɛ a wɔyɛ Honda car no a, ɔkɔkɔ fa atomic bomb a yɛadrop no a, ɔkɔfa tonturowa no ɛbobɔ ɛpɛ sɛ ɔde yɛ car kyankyankyan no, ɛna nkɛkɛ fa dede firi hɔ kɔ. Obi kɔ ɔbɛka te yɛn kɔyɛ ne scrap ne yɛn kyerɛ ɛnyɛ scrap akwandeɛ na wɔyɛ. Ɛnso yɛn nkɔla abere mu no ne yɛtumi de milk ntonturowa nom ɛyɛ yɛ car. Yɛn yɛtumi kɔ wira mu kɔtwa nnua bi bɛsensene kaa kɔba, ɛtumi de milk ntonturowa yi, yɛtumi de yɛ articulator, yɛtumi de yɛ wei. That was the beginning of that. Ne yɛde da ne yɛakɔ te borɔfo so wɔ ho. Mede ɔte borɔfo o. Eti yɛn mu nyinaa, there was a massive deflection. Mimi Kusi Boafo, I shouldn't have become economist. I shouldn't have become economist. I should have become engineer. I could have become an engineer. I should have been an engineer. Nyɛ saa nneɛma wɔ esi enum no. Ɛno nso na epush. Ɛno na epush. Economy. Etom de bi a mi regret. Wote aseɛ? Even though wei nso so ɛboa adeɛ sɛ no bɛkyerɛkyerɛ mu a ɛboa, ɛnso so atumi aboa adeɛ, but definitely there are certain talents we should not allow them to go waste. Wɔn mo bɛyɛ wode ɛhwɛ ntaade a yɛpɔn n sɛ na yɛ kente ɛyi Ghana ni bi akɔ win ne prize ɛyi bi no so wɔn kente no o wɔn. This is the type of thing we want in Ghana. Ɛno na ɛwɔ sɛ yɛ encourage, ɛwɔ do a ɛwɔ sɛ yɛ introduce no wɔ yɛ schools mu. Ɛno na ɛwɔ sɛ yɛ ma no hu yɛn starting building wɔ wɔn adwene mu. It may take longer time, not now. Ɛdeɛ yɛbɛtumi ahyɛ aseɛ. This is what we must begin to preach in the churches. Eti ɔkɔ mobile phone no mu na ɔkɔ so mobile phone no mu a, me nua, ɛnyɛ deɛ ɔde pɛ mɛɛma abɛwurɔwurɔ ne sisi ɛde apusikereke o, ɛyiyi na waa mu ne ne nufu ɛde akɔto social media sɛ wɔde yɛ hooker o. Wɔsɔ mobile phone no mu a, otumi de design biribi ɛbɛboa daakye. Na nnɛ mobile phone no ekurakura yɛn mma no nyinaa no, wopɛ akɔkɔ som, wokɔ som ɛna ne yɛn mu akyi ne sɛ pram. Deɛ bɛ ɔhwɛ no. Wode a wɔyere koraa ne ne da hɔ, bɔ mmɔden anagye no mobile phone no, wɔanhwɛ yɛ ɔbɛ ɛringi ya no okura mu adwenbɔne nko a nneɛma egu soɔ na sɛ beka a ɛne ayi na ɔyɛ yɛ no wɔ so, ɛna kaba bi na ɔdesign wɔ so ne trouser ɛnka.